Ana die menia hawo. Ngini se metumi akoba bia o. Amentra hanye from anana minya adwuma. Yi, ene Nyankopɔn amfa ne ho ayi me die beju. Ye nye gudie ni. Agudie. Ye medidina. Hefa na mkoda mesa koda ubio. Mami hwe ni ye. Ye gudie. Munjine ye hwe. Manya gudie no. Chese. Nyema mbe ni krom ha de semani. Ni besifia kesiye atotoka. Abrantie, metumi ahwe agudie na wo kanana. Wo betumi. Beba, adi crow yin godo. Where your botan be ye ta dance yo. Wini bibi, etumi twie wiana ho adin. Eba ne se shrine gon to say good. Now so enche na eje wiana ho adin mu na ekọ. Oh, meba. Inye good. Meba, enye shrin nyina na SIKA. Nemom no, ye dian kasa free, ejumaden, komapa, eni adwin pemo. Ane, afi so esemi ye ejumaden, sense me dwamenum. Ha, afi na mabehu se, enye shrin nyina na SIKA, nemom ye dian kasa free ejumaden.